I was on for Yama Yahefo Yina Kwaba. Baby Ejine a cry friend Dwease a war Asante Achim Central Municipality Asante Mantemha. Na de any say Crui a Crubi or Monfo Monon Crani or Bom Homodin Papa Omo Crimuni at Cremo Adesha Motuquine Equaman on it. Niati any say Omon Casa Fitomo Remotitomo Remua. De Puntunuma Bre. Apomuden enwumasua bambo na face no community center anima bebre na kroyi emum adehye efiri omopem na omo aye na de omu ene se de omo nsa ewoso a omo ye ho adwuma sese ya community center no na ejinwasho kakra aba ho a amanebo no kire se emu ache na ene ne mpanyimfo bi ejinafa ena krono mu adehye binom enso ejina fa ni nyina ye kwane a wo fa so eri musika no edi dwuma eno nti ane aba ha ye de ni ba behwe enema hodo akoso mpontunyuma akoso o krodua imu America krani ena afes no de nti a na se ne ekoso na ye ne kroma no ene mpanyimfo he adwuma de nso ahwehwe nkomo na ene nana ne mpanyimfo ahwehwe nkomo ne ehunu kwane befa so a asomdwe beba na mpuntunyuma ekoso kredi mu no etumi atoaso medin de kwabena Martin at Opemsuo TV Opemsuo Radio yensa aka Dwease unit committee chairman ene one project committee chairman yede kan bi sanfa project a ekoso wa hey ne farby ene bresha se ne bra on pese om ne koko wie ene dwumadi a edisium ni so on pese omo edidi openi bacha wudin wacho midede Samuel Kojopoku na dodo na from Nanapuku Dwease unit committee chairman chairman edena ekoso site yegina na ha nso yehefa aha ye Dwease committee for ya ne Dwease ma kabum unit committee center community center ya yesi ne ya dimu ne wo sese Dwease community center ya dimu ene wo sese okay dwumadi na bosse free na hyase wo hin na hemfa na mode kowie yeda wase said ye etie no 2020 ya sa na meka no ena committee ni assembly ba krodwe mu ene krowura nananom adwenkro say ye behwe bibi amakuro no enti ye former assembly members that 2020 ene ono mo calendar ye kabo mu say ene sa na tie dia ye tu anwa wo kromu a enti ene anwa ka afo no nya dwen ne contractor fo no se omo be ma yanwa ni enya so mfo so se omo didi asase so omo bo modern ma yanwa ni bi enti omo ma na bogafo a wo kromu a ye dwumadi bi ama doctor no quarters na doctor no be bo dan nye enti bogafo no bi keka bom se ko mu si edan ama doctor no mpacho boga no Dwease form wa kontum na kama Dwease for wa akontum Dwease bogus ya etwia to enipa about 516 ya omutwia eto ewo abrochire enu nti no ko mu maintain quarters dada no ena committee ni kwasere omu se ade dada de enidi enti ade no omu nsibi ma doctor no enti omu ya ade omutimi esibi kama ye wo ho a ya bia no enumu ene advice omu atima de ade ne yenya nka bom ne nsi community center eni nti ampa ye recorda nana ema ye nyina fa ho adwene ma nana de asobebo form ewo ho ema project no ye hyase ye project na yugusu a ye yoyi enu nti bogafo no enya nka bom ne kroye kroma ne nya nka bom ne kroye ema ye Dwease ase no so ye twa bros ye tunsuo etina krono enya nka bom se first no mutwa 50 ilo bogafo no wa bruchire no etwa 50 ilo edisi ye si community center dia yensesa no nko 100 ilo ampa omo hyase na obibi bi nso kama ye ma kwai ema anya yi se wode saa eka no ye ma kwa ma anya den ye ma wonya yi ampa eno anya di tu saa anamontuo ya na numu na bogafo no bi ye omo kotogu bi saa bobe ebe wura mu ekọ na ho ekofa entitimu eba ye ma na bogafo no a bo adwumadie no emu apai mienu emu mpa ye se bi si enfeska nkogu bank
ebi nso sɛ adwuma yɛgu so current one no yɛmfa sika no mmra straight ne yɛnyɛ adwuma saa adwuma wei ne saa asɛm wei ɛne yɛsɛ yɛnyi cement efie biara ma yɛ cement 1 bag ɔmo te aseɛ na kyerɛ sɛ yɛnyi sika ne yɛnya cement 1 bag na ɔmo ane sɛ ɔmo ntwea ɛne nti ayɛ yɛgye cement bag no nti wei akɔfa mpaapaa mu abɛdan no ho ama dwumadie no atekyema kakra ɛwɔ fam nti dwumadie no ɛbrɛ bɛ ne firi ase na hefa na aduru nti a ɛnɛ atwentwɛn ne n'ase dwumadie no pɛmpɛ so de mɛsɛ ka ne fi nti ase yɛ 2 years ɛna yɛyɛ dɛn nti 1 year mu ana yɛyɛ dɛn yɛwɔ yi yɛ yɛtimi de starteyɛ enti 2 years ne yɛ doctor dan no ho a ɛno yɛde na mu ana ne year time yɛde srɛ yɛ a yɛde ba dwumadie yɛ yɛwɔ aha sisi dwumadie no na ɛfɛ kwa ɛsika ba yɛ ka wunya ka bɛnya nipa bɛ 300 400 ɛwɔ ha yɛwɔ site yɛkɔ baabi sɛ ka wɔn mmoa yɛn na ka foundation a yɛbɛtu hɔ no yɛde foundation no to hɔ no na ɛkali ɛkɔ 350 million foundation no nko a onyankopɔn adaroma nka bom ne ntiaseɛ nti no ɔman ne di twi raga ya mmɔka 1 cedi sɛ obi bɔtɔm sika ɛne yɛde tu foundation no ɛyɛ communal labor ɛne atu ho akyɛ ɛne yɛde bɔɔ saa dawuro no a yɛgye twi agye twrada ɛnam so ma ɔpɛpa yɛde twa bros ɔpɛpa ɛnyɛma no nyinaa yɛ ɔpɛpa ɔhaw a bɛtɔm ne bɔgafoɔ sika mu akyɛ mmienu sɛ ebi mu nti wɔ mu ho ase sɛ saa sika no ebi mu ntwa mfa bank ebi mu nso sɛ yɛbɛtua fa ɛyɛ obi so ama yɛgya yɛ adwuma ampa Ghana no ke yɛ bibia wɔ bank na mmom kuro wɔ yɛsi pro station yɛamfa amfa bank yɛsi hospital yɛamfa amfa bank yɛsi teachers quarters yɛamfa amfa bank ɛna de yɛsi community center yɛamfa amfa bank adwuma yɛgu so ayɔyɔ eti ane bɔgafoɔ ni nyaa yɛ adwen kora sɛ wɔn na wɔ soro ɛne wɔn boa yɛ wɔ fam a wɔn so kyerɛ sɛ wɔn na di wɔn ho obi nti kuo ma wɔn eti de wɔn pɛ ɛne wɔn bɛyɛ de wɔn pɔ wɔn bɛyɛ ne sɛ yɛmfa sika no mesi obi so na adwuma no ɛnkɔ so ntɛntɛm na sɛ yɛno na akɔfa fare na aba bɛti ɛde yɛ committeefoɔ na ebinom adwene sɛ we need committee and assembly members na ɛhwɛ dan no so nyɛ saa na ɛteɛ enipa kuo bi na pale wɔn ho na de hwɛ dan no so ɛsɛ saa na wei enyi obi afutuo 1992 assembly members and will committee members ɛna de adwene po wei ba ɛmi yɛde kɔ dan na yɛ start dwumadie wi ɛnyɛ bɔgafo nyɛ kuruma ne nyinaa ɛna bɔgafo no so abɔ yɛ chidom deɛ ama me ka saa ne sɛ yɛyɛ ba 2020 no yɛba na nwea ba akokora na kurom a ɛyɛ anwea yɛ guo yi yɛagye tete cars anwea ne guo ɛno akyi yɛama schools na ahodoɔ ISS ɛne schools aka ne yɛama mu bi yɛwie a ne yɛyɛ sɛ contractors no meyɛ sika ɔmo ma yɛ bi yɛwie na forestryfoɔ sika bi a ɔmo yɛ yɛsrɛ ɔmo sɛ ɔmo mfa mmoa yɛ ɔmo de boa yɛ enti akeka bom ne sika no yɛ dɛn ɛkɔ ne mu ɛne yɛde saa sika no yɛ dɛn ɛhyɛ biribi ase ɛna biribi a woyɛ biara nso ntumi ntwa wo kuro wura nya ɛde biribi a yɛyɛ biara ne yɛbɔ kuro wura amaneɛ biribi a yɛyɛ biara yɛbɔ kuro wura amaneɛ nti saa mpapa mu yɛ abɛyɛ a ama dwumadie no ayɛ bibia wɔ hɔ no mabɔ kuro wura amaneɛ na mobɛ na wɔto afa ho kuro wura ɛyɛ awɔ a wɔde Amerika nyinaa ho yɛabɔ no amaneɛ yɛkɔ bɔɔdwa kɛseɛ ɛwɔ hemboboa no na n'anim sɛsɛ deɛ abɛtɔm nyinaa yɛ sika no a abɛtɔ sɛ ɛnka obi hɔ ɛbɛkɔ bank ɛna ebi mu nso ɛbɛka obi hɔ ɛnkɔ bank ɛno na akɔ yɛ issue ayɛ dɛn ɛna nipa bi ɛnam kuntun ase sie nipa sɛ ɔno ɔmo da adwuma nano no ɛɛdi sika but onipa na ɔmo so ɔmo di sika merɛ hoi yɛn tia me gyina me sɛ merɛ hoi ɛnie yɛbaayɛ no na kura yi sika ɛda hɔ 20 good years deɛ mɛmɛ bɛto yɛ ɛyɛ 3,920 39,200,000 ɛna mbɛto yɛ within 3 years committee and assembly members adwuma ayɛ 1,283,000,000 yɛyɛ kɔ site akɔgye sika yɛanya amu obi yɛani na sɛsi a yɛbɛyɛ akonta akyerɛ ɔman ne yɛkɔgye sika no wana yɛkɔ site yɛ nipa nan pɛ ɛne yɛwurawura site saa gyegye sika no aboaboa no yɛbɛyɛ ne obi ani akonta nyɛ saa berɛ na ɛsɛ ki yɛdie na yɛni ne yɛbɛyɛ akonta wie a afei ne yɛbɛdi sika no enipa bi afa adwenbɔne de ta adwumadie no akyi bɛti inshallah nyankopɔ wohui nkunumdie bɛba adan de bɛkɔ so dodo sɛ na mode to sɛ ka enuru hɔ no na moayɛ awie ɛna sɛ abɛduru sabre samre benso yi enhyira nkanyame adwuma yɛfa ne sɛ mfie num deɛ na ka yɛn sa yɛ dɛn na ka first floor no ka yɛfa no 2 to 3 years yɛ betima wie first floor no
the enja minim sa ya mi wogide se kebeba so ni ya te Ghana ti maboa sika ente sa no hwefe ane anigi ewo kurodua we mu ya ba komna reba obi mu obi twoponi o brother una wo pie kura mso munye 1 million munye 2 million mfanta duane ni enkran keto mu mpanifo ya fra masons yentwe omuka ya fra electric carpenters yentwe omuka ebi na website sezi ya fra steam benders yentwe omuka but anama futo ne hihye boni ntia na yetwe nipa ni nyina aka nti sese dia bedru no ugide se mfie num na amode simone so no bedru na mawie yentimi de yentimi nti no ane yesa betimi ayahudo mienu de eja me si yentimi no se adwensesa ne nkabo mu na anyeden ama yentimi ba adwensesa ne nkabo mu ne ba ye betimi de enja ye betimi ni ya plane se efie about 2016 efie makoma 2016 ne nyaaye efie bia me cement one bag ya yo 2016 bags of cement etimi bu adwuma no konanim ya sa plane to so mienu se sa na tire dia kefie bia August ya ende can from August September October efie bia nso my 100 cities eno so ya cheke na ko 2 billion 116 ya kewo ho enti eno create mi ma adwuma ne yeden ekoso enti adwuma we no ayenkabom ane atuwache ane adwenpa enti kasika ntimi nwura mu bebre Ghana workmanship ena ma adwuma ye kese enti wo mu ye adwuma nyina yentwe obi aka na obi ade akoma pa ye adwuma we ya edi enti na mfie num ye ntimi nwe adwua se we need community center e se bogafo ebesi quarters doctor quarters mi ya mi do beko bosumi mi ansa bosumi num bosumi nsia yesi quarters na complete a doctor ofuri kuma se ba kan kono be bia na so ohunu bi da na ki yesi community center ye kurodua ni nyina da me boda ro frage aseman ana ke kwehia mfie na se yehia ha ka be hu opepa ane anigi a omwowo adwuma we ho ya aka se ma ne na fom kura no aduane a ombeda fom no aduane ama community center adwuma die no enti nsira togu so ma dwempa ne nkabom no odoba mfie num ye be wi adwuma na da ho no components ben na womu na total cost no sen na monwie no na mode abosa project yin ka sen na mo budget de yes adwuma me po wacho ena me kan ye wo ekuo no ye wo yampanifo ye wo bibia ye ne da no ha total cost no bibia no architect no ne bogus no ena wo sa afokuo no mu dibre enhyehyeye ye de ye wo da ne ehu se yaba ene ye behia 1000 ena aye adwuma we wo site na wo ma kire se monko chema honkwaje 1000 no na momfa meye adwuma awo field na adwuma ne fe enchire mu asika no nkosuweni ya ba adwuma sei no your former your adwuma na no your committee for aye wa ha enti o ma bedru site no ni aro se ene mason for dodo se na ba site masons 10 laborers 12 na 22 sa 22 o mu wi na former ya floor committee ni no o ma pon adwuma o na committee ni so afre chairman Mr. Chairman ene monko kashia ho na kwaji sika ne yeden okwa agi sika sei se nipa ba ene 2000 ogi free kashia ho ba na mabo chire na committee ni na bo chire ansa na odi abele for man ansa na for man ye payment wo food said the adwuma no enkoso no no odi no biem me did Nana Poku bro the Samuel Kojopoku ya dodo na from Nana Poku opi from Nana Sefa bonsu okay Nana Sefa wadaroma dying on the plan and sign near my ben a woman Monday ehudjume so far dano esieno no me woman dear no ma bebre your offices ahodo your private areas here you feel say a janai bia ne obi kura ba ha na opese bia o shawa no ho a obetimi aye aside that no yewo chambers bebre wo mu a yewo executive area and yewo normal like Sewako Stadium ya ka se ha ye bia VIP yewo sa no ma no enyina ewom okay enti no ma me susu se ewo dan no mu a ama ye ni je ho se ye be ye eno no dwumade no mu wi a ede no munyamhye ne bebre kroyi ede na si a ama nipa no bi ahwe gidi o mumu bi mu a ama na akoba se emu acha ska no tua no ama dwumade ya ate akamu de na asi de asie ewo krom ha ya ama dwumade na akoso no ne kasie mu ameka eye nipa bonefo a ewo koro yi mu
na da bia nso me de ya na me hunu se enam wo da bia ye se bonyuma ebata ho enti kuro bia nso ye dan ya ubenya saa nipa ni bi wo mu enti ye saa nipa bonefo no omo na ama adwuma we twentwen ne na ase na eye adwuma bi a ehia akokoduro senya akokoduro a adwuma we chairman wo gina hakasa yekro no na wapa aba ko gya chire die beta ya kokoduru anamontu ana echire wanya se no mede me ho abafode de meye dwumadie no me bi gina ha no mu akokoduru because ensem a ye ka me de obi enim se koroni sika mfa me ensem ta mo e fa me ensem adanse die wo ho wo mu no ba bi ye ko but even kurono wo hene kra watim so wo mpese meye foreman me hwa so nyo na dim si foreman nyo hene na esie ne nyina akọfa challenges ni bi baaya anka dwumadie no atwe asensen because community ye project ya me feel say na nadie ewo mu one so ayedai wa be kate so odi asase na maye ni aye ye wo project ya eye wo hene no ade ni sika ye ene opekro timi fa ne contractor na whereby ya eye odomfuo bi ya sabi ye nuanom wa abrochire ho no nye obi ene tam ni sika de ne ko efie bia mu emu wa na de obi akopie ho na wanye opepa se wo obeye dwumadie bi na me nuanom mabusuafo wo ho bro be 15 wo mu nyina sika wo mbi eti wo mu nyina ka ho ene wo mu anya gidie se yenye se adwuma no na so ohine wo kuro mbe ka se me ye forma wo mpena oje se nuano sika de kro betu ya bio me pacho ote ye no obisa na de nti a eba no sa ama na kire mu ana na onyanko ho for no reason about say was one mpena mane o ma menye se adwuma me per se no me ne wo personal issue ye kuro no enyina eda wo mu anim o mo me charge se pese be ko personal issues no mo ne mu de pese me hunu se wote ye no wotu anamo akobisa na bibia sa nyankoso medie o sheda suma nipa committee for ene o man ekohia e wona hemfie we bla na menka ho enti numu no ode nkrama a chairman se dwumadie no ekoso no me ne wo mpese me foreman bio enti ode nkrama a chairman so me kan kire so wo hia me wo asase de so bio enti chairman e ka kire de se wo no de ontimi me kan sa nkra no but enu achi de obo mamane but memete ye no menso mesuma ne henkwafo baako ka kire se onko kan kire se ene ye wonu mum na opa onsi asase no so because asase no me bacho nyabotre sabi kruno de ewura mamre kwanso nti ho no de mempese ye beka ho asem wo ha nti no ibia nyame ya adoma ebresem ehia ofia na afi no ya ka ho asem na ojidie se eno ka ho bi na mampa pe mu aba ama dwumadie no ya kanse mu anano de mfa ho kra me foremanship ne de enka ho de enti enka ho ne se oka se o ma menye foreman no wo mu onu adi sika na eba ne na ema me nkura nhye se menye dwuma no enti wo mu nyina ta amachi enti no de ema me nso me mpa aba se me gya dwuma na to ho nti den na wo ka kire kromafo on den na ka kire omo etwa sika na mananefo eni nananom a ewukrom ndi adesre na ode to omo nyina anim media adesre me de makromba eni mpanimfo a ewukuru mu se yebesi yaso na yagya yese yenhu ni yeka edam saa no mane so ana akofa saa suntidua we di abadwuma we hu a adwuma na etwentwen ne na ase se di pakoro no nso a wo mo ye saa de no wo di adwuma ne ma na wonye ayete se krom ha adwadie obi to aprapra nsande bla wa ya ye to no wani beba ahoso na krom ni nyina obi eton obi ni pakoro wo sha aprapra nsa eton na ase no wo gya ya wo mo obeka ho ni nyina wo be gya eton dwumadie wo krom ha no enti wo ko nkan a na nipa bi etwe san but bla wo betwe wasan a wo be pa aba no se ni pakoro wo di adwuma ne hye ne nsa wonye eti media de mede ma o manfo ane se sagidi a wo mu anya wo committee nim na me committee and appointed me as chairman wo mu no foreman
ya omo no man ni nyina ka bo mu me mpa abasa menye eti omo nso utua sika sade omo anya ye mu gidie se ebetimi aye adwuma no omo nya gidie ni ntua sika no na adwuma no enkoso for medas so medas na na se fabo nso medam ase say we ye behwe na assemblyman okay assemblyman so kroma honorable adaroma be me na ye nhwe kwane be fa so a kro no be ka ne ho abom isanse adwumadi a ekwaso yi ko ewie pa de no munyam hye no bebre kroi de nkoso ne beba eno nti ne ekwaso nyina re botai ne say ebedadin na odo ne opepa kro no wo a omde hyase no omo de akọ ewie pa honorable memo akwaba Yeah, ja opening. Other man patch within. Paper show me the Ejewiafe Isaac. Honorable Ejewiafe Isaac. I am no kasa den kakra me. Near Koswi we assemblyman wa ha. Woni je ho sa yes empapa mu be koso be si wadwuma ho ama akansense mu se adwuma kese ti sei. Oh, opening me dase. Me die me hia ne se. Enka ye nyina ye be pempensiwa anonkro. Na se adwuma we eye odoso na ye nyina de hye ase se ye by edrumre bi a adwuma no atekofom yi enti mesre me manfo ene me nuanom ne me blamo ne me papa mo amanone se odo na ye nya de hye ase no ye mfa sa odo no a ensa ento so ma omo abamumu die se bia no ye besin kiti ne ahwe baby a sinto bia no na ya settle problem no efi ho no mo ama adwuma no enkoso asa akoso okay waka no tia wa abo no tofa ne krakra no kan ibe kire empanyufo a eye abrochirefo yi omo ene empanyufo akromafo ne nananom yi omo no eden na omo enye se ne be ya sa ne ma nyina no to betwa wi a na ya hwe baby a kakra metimi aka ne se mesre me committee for mesre omo a empenifo apa omo se omo na dwuma na ano me pamcho bibila babia bonsam babia nyankopon esonu gya no bonsam nipa so wo hono a ono so asensuo se odum no enfun so beba se fun so ba na se omo ti bibiala ma omo ba mumu efise se abamubu eba adwuma entimi nkoso ye nyina ye adwen se eni emfie be se enum na ka yetimasi community center ye wie first pa na ye ti Dwease amanwo eyi man egu ye so na nsenya ye nya ye hudie si ye boka na opi enframefa peni ba ku ebi yibo ni tirim ekotwa clinic enti no se ne se ye nyanya pepase ye se adwuma ya mesreme manfo ene committee fo ne mpanifo a ya pa mo se ye hwe adwuma no so no ye nyina ye mfa adwene baako na ye mfa mowa na minim se eni blesse mfie be se mienu na se miensa no se ye nyina de odo ene kro ye adwuma ya ye betimi awie adwuma yi de che ma aka no me de ekwa wa mame de ntia meka sa no se emfie num no se ye de odo ene kro ye ya enkoso ebeba ye ni kromafo nso ebekasa na mo akakra mo so betimi de aboaye no ye nyina yetimi etu ho anamon ama yie ato yie Dwease a ye ka ho asemi ehefa enewo obi bebisa se Dwease no kra wa hefa me pacho Dwease ewo Asante Achem Central se wudru kono wa police station ekwan no fasoa obeba aba be pie Market Junction ofani fasoa Dwease kwan da ho no emane mfa ba bia obedi kai aba be pie kro bi ho ye fe ho bomreso ufi bomreso eba eye kwansini enum ansa na wa be pie Dwease high electoral area ben Asante Achem Central meka Dwease we electoral area ben Dwease me wo ahembronum electoral area okay honorable Edas Mira Bacha Udin yo medase ye frame Erica Paul ye dodo na ni me ye Papa Lexi e okrodua mu me na me youth organizer e Dwease okay na den na they say wa ho den ade organizer o mebuno no eswati medase pa
I'm saying, you're penny for the car can send be. I request them say, yes, share you media and I send a camobaya and camobom and somebody my youth, and I say, Mebuna, a Wukurudian. Why me who Kuran in the 300, 400 about communaliba. Kuro ne fapem, kuro ni bibia, kuro ni nyinaso, omo anyamia boa omo a, omo tukwai wo amanone, ye nuanom, ye papanom, ye bibia. Kuro ni project ahodo akese akese nyina no, ejina omo so. It's the moment omo ka say, ye pese ye sisa de we. Omunya de bedai ada the committee and the assembly members na the here say omo to omo safle youth no. They ensure make sure say be organize communal labor. There were a platform. AI timi ko gina information center ebo da wulu e mamanfo eba. Le mom na nsai mu. De hu ya ne say wantwi aba project na ye yenim. Enti eduruma bi kura no meti gina ene me so me panelist na say enkrofo no mo ye adwuma say nke pese nke ye mo me ana say demonstration editia omo a omo hwe adwuma no so no. Ba ye bo wulem no ene hu say emfiri omo le mom efiri ba bia sika ne efiri ba ene nkrofo kro bi a ewo kro dua mu a omwurawura ene manase mamento aso nko se minyini beduru sei project ahodo a oman na ye no bebre efra brochire neba but mi hu project ya ye discard free bank ene de ba oma me ya tia se omo nkrofo ku eno mo wa brochire omo no mo se omo yom project edi se mabasa me se me pese me ye sa tank we na ma me kwai se me nya nipa me pese me di me sika ma ne se onya dwuma ma me no ono na me de be ma ne se wa anye ne yi a me ba ono na me hold responsible enye wa wuti kurodua no mu no the moment a de ade na ba se ma pene so monye sa ade we wo ha ne de me na e ade ne ye me dia edi se me diska na ba se wo ye sa ade we ma me a oni pese ni pa na me ne wa accounts enye wo a wuti kurodua no mu no edi ka ye ba demonstration de tia wo ba ye bowura wo mo no ye se de amade wantwi edi abani nti se ubisa me se dia ma communal basem ne sa ne ma na ba foma ejina wantwi a abasi kasem ho ene we se yemfa nkoto bank we se yemfa manipa but me de minim de waye bida de asi ema ye hu ni se omu ye project ya edi project ni si nipa so mesi so ye project ne fama ye na ye de ya hoden e de aboa ama project ne akoso de enim no no ene empire muna aba no den na wo ka kire wo mo kwan be na mo fa so insisi na mo san nya hoden wo from fanto adwuma no so okay me da se pa onua kakra me kan se empanifo obebi o se de onim to no na ye de no gina ano na de waye bi da no na ye to so e ma ne ye kakra e be ka kire omo wa mo ne se empire bebre no mo discover se mfanyi project e ko you anko you omuni de omodi aba na ye project ne sa akoyo enkoyo omunim na omo so betimi e dia dance se sika afa abrochire e dia ba e de aba be si nipa so me ye project no se project ye de ho omo sika omodi aba no se ye ka amount of money involved e bia omodi ne enuru hu ba bia if you say oman no e de opepa esom e de boa o ye hwe kwotese ya omo wi a chairman so odem boko ha ene sika ne ho niema ene adwuma o yaye o man na boade yaye ni nipa omdi besi o so boade o ma ya e de na kire se adwuma yo mu ntimi nye o mbetimi yaye enti de kakra be sere o mo ne se kwan na nam so na ye de adwuma no ye de se nam sa kwan ne so a e be boa ne mu sa nam kwan so na kofa kwan foforo so de a menye hwe se me so menya opepa e de organize youth no e be se youth no de ye nim ne se ade we ne ye 1+1 e 2 e de nim se empanifo ne de nim no so 1+1 e 2 enye tere enye nipa ba ko enye nipa mienu enye nipa miensa eye nyina ne yatena se ena yenim se ombetimi aye ena mode ama wo ye be sere ne se omotonkoso no motonkoso so ekwan so be fa so a ye de sa zero no sa be ba adwuma no mu no ye de be ba odin kashiafo a omo na skano bi ebisi omo so so far de omo ensa so mu no kwan be no mo fa so edidi dwuma na den na ba na se de si se omo feska no ko bank na ha omo ana se den na omo ka fa obanyi mbache wudin pato efreme midin di kwame chan ana se nsia Samuel okay obanyi nsia wona ska no besi mo so mo na mo kura ska no kwan be na mo fa so edidi dwuma emu da ho amankrofo bi ehunu se de bi ase bibi nkoyi ede ne abanti a amankrofo enwenwi yo mi da sipi dedi ka no amen kan bi kakra asan ma so ebe se 2000 year 2000 no e ho no mo ana menya nkra bi free abrochire onya telephone call na me tie na chese anuanum bi
epese om di sika bi besi me so na ye de boa onua bi onua no okoy tare light pole ho na onya yin kwanhyia kakra to pese om gigi to kakra bi na om de boa no nto ni besi me so ya gigi ya nti eduru mre bi no om ye se sika no de ye nsa aka no ye moa no na ye mfa nkoma sa onua no ema ye cheki sika no ema om so asote sika so no om se ede ba no ye nsa ka sika no a om tuaman a na ya ma om ayawo se nipa se ya tuaman nti nipa dodo a ye nsa ka o ha se no na om so nim sa nipa dodo no ena ba wo ho no mo nti ye boys kana no ye ma na ayawo ena edi ma sa nipa no nti ye wie eno no akiri ya na nkrafro sa ba se doctor no Dwease health center ho no ne da no enya homka nti won pese won siesie da no nti won pese won sa discount no ebesi enso na ye gitum me san se ye nim de ntira nipa dodo okuma se no won ye se ye na sa dwumana no na ye gigi sika no nukura ni sika bia obi obetua sika bia man bia no ye ma receipt na wo twa receipt no akoma ni nua no ma no tua no na ye nso so ya fra anuanu aka kire on se nipa sei wo tua sika na man enti nipa dodo a wo matua man no wo mso nim sa nipa no number tikakrakra yetimi se adaje kwotena honom on se ewia mpanifo de mboko amama kohwe sa dan no o ma dan fefe ya se adaje ne mre nyina e woda ho opese ewie ye wie no me se community center ya na on pese esa di dwuma no sika no om di so bia so anom dia brain na so akopa bi dia to ye hia pe na dia ma etim basimi nua so etim kosi obi frost no om dia ba ye wi a na de city ama wonti nipa dodo a ye nsa ka won sika ba bi die ho no se nipa dodo no om ya we e wo ho no enti ye fiti adwuma ase ye gusu a afa de ho no preko pe sa obatu sani a ani gie ni ahomgeka ye de wo ase ya ati se okura be won wa afi de ho no preko pe na odi obi aba se nipa na da no no ye wi sika na sisi adan nipa miensa ya wie sika akosisi adan nti audio num no me kwa de chese na aba no we don pese metie enti me ya we na obi asi asem bi ana me de mo pese metie asem mi ana obi ka so di audio no be ebe send me ni kura ni metie audio no na me buafu enti ka me pekura gya adwuma no am si da bi esa enya homka anuanum bi ase wan daje won sika na se prekope na me gya ya esa me kwa me nye oman papa ana igusu na se de audio no nsem no se enipa ma yani entofom na o mani ekofom a wo behuru no ma ekoso ba bia dwirimu a ye nipa ba miensa no ye die asisi adan ntimpa ya na ye gba se ebi adaku bi anko bi ba se bi adan no bi esi ha se na me ekohwe na afi adan se aba ho ama ye hu sampa ya disika ampa ji yegusu a na mkeka na wo adwuma ho no efiri sa abre no eba no sikatua amafo tua ba se no enya hom ka papa sika no bu achemienu ebi tua efa ha na ebi nso tua fa se nti media de meka ne se pese adwuma no koso de a afanu no nyina no yenye ba ko isan se united we stand, divided we fall enye ba ko se be adwuma no ebetumi atumpon na akonkai yo yego so ya ni Dwease manfo etwetwen komo ni nyina ye dwumade no ye yo ntia se ne be na asomdwe ba emma no bi o ha pese ye no mo so kasa na ye je o madwen kire ma me mo akwaba yo ye ja openi kesi na odin de sen ye frem na ya Dwease kremu na ote ni ekwaso yi den na wo ka fa dem ka fa se de ekwaso di bla ye ni jihwane ye bo afise se ye ba na wa hwe mabunu ye fa ye ho wo se ye kire se ye kogya dofo no na boafo a ukogina manwa ase amanwu timiti bo wutirim because of the community center near program wana abekwa ugina wana nso gya agum wana pata tutu ne ebobon de me yakra ne last year mabe yas menya menwuntuma papa bi afra na me ba yas ye de mu nso gya agum wana ye dwane me siriti atete ye community center nke enwane eti community center de ni abre ye besre se munhyem putupu emayen na ntimi mra
na ya bleni say ye nsu otane ye dwane kwaso mfram me fa gidigidi a ye wo baabi tia ye nsulo eti yesram mo so yasene bi na mo maboafo nso mo aye bi because krowe munye krofon yeso ye to aba pa nti ni nyina ye mpanimfo anu baabi ala omo mehyem kanyama ye ne yanso ye wura mfi wo mo medamano ase ye frozen me ba cho me de safo a but me din pa wa de ne obi ani modwa ase ne Adom Enterprise enam se me ton dansie ho ne oma mame ne koso yi won so bibi kafa ho me pa cho yo me obi bi kapa kire se ye community center yesie a chepa yesusu se ye pese si community center na ntime maso ene nyame ya Adom so ama ya start bibi ama show ma obi ehunu se ye bibi afa ye hu ni ade na ekọ yakwa on kakra bi ya stop ya border rokrampo sanka manfo mo cement na nka ye mfa nkwa yanim enipa ni bi tuatua afa ye hu ni ekosi ye afa ye ntiwi bi omo etu e manti enim se bi obi akasa okuntura ase bi na ama sa cement na o manfo de support adwuman emma ye ntimi hu enti ese de aduase ye ni brika se pa ye community center na ye kwan a ese ye wo mu a ye ni abri okori ma senka ye nya support na ye nya boafo se omo meboa ye e ma ye nso nka ye nkwa ni mu anka ye ni gyewu sa eni nti na ye ka se ye ni brika se pa na ye de kasa ye hia amanfo omo meboa ye community center because ene August ye be ye Woti eye na se abon ase nso atiagu ya nso maba ne ye kwa ya se ya hisa mpabo adeda fomo ya mpabo anu wa untimi kura ntuo meka ntu beduru no na nsuo na tabo afo wu nyina owo kura be ye omo nso anso be hu anu odi meka no ede na wo kọ enti ye hia muwa nkasa e wo kuro yi mu momwa ye e ma community center ne nya de enkwa so na ye nioma bi ehia wo kuro yi ma e ma kuro yi to sin bia momwa ye na yansu yansanka na ye kuro e ya bogafo kuro pa ta se ya didi ko che beto obi timiti kuro ni din na wo se wo baba beduru na ye se enioma bi nko ye wo kuro im enti se na obi a wo te duase yanka no wo te yanka wo moa bi e so de boa ye e ma ye community center ye sie no timidi mu na hye ni monyam oboa ono so wo nhira onyame anim enti obi biara obete enka bia ene ye ne abere ye hia emwa pa se de be ya adwuma e bekoso eti adamas